animuonyam medase onyame wuso onyame wuye kesio onyame wuso onyame Obini unja ni onyamwa urade uye kesio onyame wuso afani omegi urade wuso edina mibi toto wa enye yebiemu urade uye kesio nyame be na yefrani eli nyame no Abraham nyankopon Mose nyame ni Isaac nyame Jesus Jacob nyankopon ono na yefrani ono na odi base mu odini eyi ni man Israel efiri nkwaso mu anadwi ye bona bodin na ye bia no ne aka se onyame wuso pamni odoya urade uye kesio inamia uso ayawe na nkupuna uso nitumi bradi anyina so nyame uye kesio ne se bi ani ho na chini nanim ya me bi ani ho sabre wo tonsuo se wi aba enipa ho hyehye yen tonsuo ane fom odwo de ye ka nyina ne se onwanwani wusu otobi bradi anyina so bradi wo ye
yɛni daw so awurade wo yɛ kɛse o nyamia uso alabajo yɛ yakutu wo yɛ sɔre wo nyame uso Amade wo me nyinanke urade uso onyame uso sofo kase wo wiase nyina onyankopon na boy kase wo wiase keka Genesis 11 na enipa ya na gwen se wo si na yakoto nyankopon eho na nyankopon papa enipa tatiremo ma obi ka hausa obi aka twi dangoma obi aka dangoma frafra obi aka mampurusi obi aka brofo enti anwuwe hausa ni be ka kire wo se la ilaha anabi ilaha